yɛkeka ho ɛna m'adwumaden nti mapo me den ho hia me papa na sɛ ba mapo me den ho deɛ a ɛno a ne Gfax mixture wonhwɛ Gfax mixture nti metumi gyina mpaboa tenten so kyɛ sɛ Gfax ama mayɛ ɔbɛsi mu ankasa ne nua bɛrima ɛbɛma wo nso woayɛ bɛrima ma sɛnti a megye Gfax mixture to mprɛko pɛ ne sɛ aduro no ho te yɛde afa abɛɛfo nimdeɛ kwan so ɛne fidie wɔ wɔsoom na ayɛ ne frenkyɛm korɔgyee yɛno nti ma yɛresadeɛ ɛnoa ne Gfax mixture na mmom tie ɛnyɛ mma apemfoɔ ɔba a ɔma akwadaa nofoɔ anaa akwadaa a ɔnyanya mfeɛ dumienu FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ Gfax mixture pa. Atadwe ene ya sedende. Therefore, se banu ufie nkonya papa padi a mitrema furniture papa padi a eye papa go furniture pe ene betimi ama nkonya papa edimu na efe na hoɔden wɔ mu. Etetirifo wɔ Ghana kuro wɔ ha ne aburokyire be bia de eye papa go furniture pe ena ya chi atum. Baby a ekobia a free. Say you could see yourselves in the dandy. You will ekosi next year January. Maybe I will be ano. Papa go furniture. I will for Edimam. Papa go furniture. The challenger. No challenger. Papa go furniture. Ekonya papa. Ready for something refreshing and great tasted for your kids' enjoyment? Angel Cola. For your graduation enjoyment? Angel Cola. Beach hangout? Angel Cola. For all your refreshing moments? Angel Cola. For your parties, get-togethers, events, and celebrations, enjoy a chilled bottle of Angel Cola. Radio Grandma, today is your day. Over to you. Thank you. Enjoyment Cola. Enjoyment Cola. Enjoy all your moments and fun time with Angel Cola. This advert is FDA approved. This program is proudly sponsored by Gfax herbal mixture pa. and supported by Memo akwaba. See a good sway or Ghana months media as was African wear, not to say a koye pa. Hey, a dance way. Dance way, and I just say, watch me at area, come, sanso, and I'm a patron, now woman's fashion. Dance way and a fabric, and mammy, now woman's fashion, so, and I just say, Uja me, patron. Many makeup pieces so, me patron. I kisha make over. Na me foundation ni die eye me ankasa me sister ma de nyina me sis ba fo ene de brɛ me ena afa me sa no Gfax herbal mixture papa me pass chowa ye papa chese edu kwesi ada si oh na o hwɛ me se ya me se me te ha no me ni agye yankopon won so nhyɛ yenkoi yenkoma mapamfo no kwaba ene papa ofie ha o apostle Thomas Osei Mfo Bianca na yes, me spiritual papa. Sansa na shadi ofia ha say, shadi baby ofia ha. Sansa and na ye a superstar, a beautiful superstar. Me guest no, and then you need be komono. Or ye superstar, I or ye influencer, and ma brandy be bree. Oh, open if I crave young quay, young common, aquaba, your friend. Efia. Dragon! My God! Pa, pamocha mamu nyinaa akɔ aba. Daddy mpacho bɔkɔ deɛ. Yesu adawroma. Mpacho ɛnɛ na asɔre bɔkɔ. Oh. Ne mɛtumi ama asɔre. Ah. Bɛbɔ mɛti mmaa o papa.
But just of my mini obi aho ye. Nyame adom. Pacho you ye that Nyame Christ adom. say. Bibia boko. Pacho you. Ahu se amenchia me sofo ba. Me pacho chi and daddy. Pastor Ishmael. Okay. One ne yere ma Christy. Okay. Na no mo se kokọ na ya so ya wonchia ya de. Pastor Ishmael me chia o. Well, Nyame onka mo nyina ho no nhyira mo. Ene masan betena ha. sabe Aya asadawroma. I'm sure daddy. Sorry baby. Umi di efata o. Ene wa no so fa. Bibi aboko ho. You sanso ena aba awon dua. Na me nam TikTok na say say me pie ma de ya na say mani koto so a me say aba me ntena se ye me ntwetwe break na ready no ho fe too much. In fact, you are so beautiful. Thank Afia you. bibi aboko de. Nyame adom. Ho fe o. Also, I mean, you are super fragilistic, espialidocious. Ash. And one day, and one say, Miss Yesian Me na says, miss you. there be. No, me na miss you, Patrick. Thank you. Odo you. Abrabono. Mhm. Anywhere did you yana? Ɛyɛ mpo sɛ awieyɛ mmerɛ mu mɛtumi mpakyɛ sɛ ɔsɔfo Me deɛ patra my spiritual father no no. mo Papa ɛyɛ Thomas. paa sɛ awieyɛ mmerɛ mu Wabeshia no. ah Sawo. because deɛ mafa mu wɔ wiase ne deɛ wɔnoa mu koraa no mehia na ma no akyerɛkyerɛ nneɛma bi mu ase akyerɛ me ɛnyɛ asɛm ketewa o Wow. Hmm. Aw mobo. Afia. mɔɔto ha Angel Cola ni si ha. okay Kubebo bi ama me yana. Isa de wunya start is when you say atata ni su. abrɛ okay so Eden na da wakoma so a opesa wo ne ye ehye. Afia free him fa. Oko school we. Wabusuafo wo himfa. okay me ankasa deɛ Hmm. yɛwɔ me wɔ bibie di Baby any. yeah Okay, come and say baby any. yeah western region sɛhwe bibie ni Oh, okay. Pacho liwa no kakra ma me. okay Hmm. na me maame ɛyɛ Fafrani Wow. ɛna me papa ɛyɛ Igbani nti no me din ankasa de Grace Agbomo Grace Agbomo Agbomo. Oh. yeah nti no na yas me ba wiase ankasa de me nyi ne sɛ mayɛ bɔne a ebi a meyɛɛyɛ ɛne sɛ ebi a me maame ne me papa wu ntɛm asa manyɛ obi ahwee na ewiase a na mpanyinfo ka bibi sɛ ɔhene ba ne deɛ ne papa te ase na akɔyɛ te sɛ wo maame ne wo papa wu ayɛ te sɛ you don't have a family even though yeah wo abusuafoɔ ba yɛka abusua especially maame because me papa di kan wuyɛ maame papa wuyɛ no na mente nka sɛ menni abusua until sɛ me maame nso wuyɛ ansa na mehu sɛ no wiase no abɛwie you know menim sɛ asɛm a meka yi m'abusuafoɔ hwɛ me a ɔmo bɛyɛ very disappointed because ebia kɛka ɔmo nko ano ka memfa nsie but it's actually my story ɛhɛn sɛ yɛmfa ne sɛ me story ne sɛ na metɔn kube a mentumi wɔ ha sɛ na metɔn bankye Correct. nti na ɔmo mfa nkyɛ me mɛka so but I think that right now no many ɔmo nyinaa many ɔmo yɛ okay yeah right now I love our relationship Okay. me fa ne sɛ nti na meka sɛ yɛ me dɛ sɛ ma bɛto spiritual father wɔ ha Wow. sei because me at that time no me fa ne sɛ n sɛ Kristo som ne nyame som ne na asɔre na sometimes ɛtumi ha nipa o ɛwɔ kwan bebree so Ne sen huntia. ɛne sɛ akwala a mɛsi so Mm. at the age of 9 years ɛna yɛmfa ne sɛ me maame nso wuyɛ nti no na me papa di kan wo dada nti na me ne me maame ɛna ɛte which is me maame nua Okay. wei deɛ mesrɛ no ɔmfa nkyɛ me o asɛm no atwam ba mesrɛ no ɔmfa nkyɛ me mewɔ hɔ one day ɛna ɔfrɛ me she was like Efia woyɛ bɛyifoɔ meka sɛ manyini a na ɛyɛ 9 years I'm say no menyɛ bɛyi ɔsɛ ka nokorɛ sɛ woka nokorɛ a at that time yɛte biribi ni mede wobɛtu kwan mede wobɛkɔ Kumase akɔtotɔ ntade ama I was so excited I'm like wow mebɛka sɛ meyɛ bɛyie keka bɛnya ntare ne ɛma mekɔka kyerɛ me nua koraa sɛ maa sɛ menka sɛ meyɛ bɛyifoɔ ɔbɛtotɔ ntade ama me nti sɛ me nua no nso kɔka kyerɛ no nti ɔno ahu sɛ no ntare no a na ɛyɛ me dɛ ɛna ɔsɔɔ me nsa na paa ɔde bɛkɔ maa ne sɔfo na
sɔfo no ɔde me kɔmaa no no me maame te ase no ɛhɔ ana na ɔkɔ asɔre sɔfo no ntumi tama me maame te ase no sɔfo no ntumi ehu da sɛ me yɛ bɛyifo Okay. ba me maame wuyɛ ne deɛ yɛde me aba saa pastor na hɔ ɛɛka akyerɛ ne sɛ maame ne baeɛ no mpo no wanka hwɛ asɛm a ɔkae ne sɛ me bɛyi wɔyɛ bɛyifo mabusa no ɔmpɛ sɛ ɔbɛka no korɛ nti no mede no abrɛw and then pastor ne busaa me afia woyɛ bɛyifo am sɛ no menyɛ bɛyifo ɔmo sɛ wanka no korɛ a yɛde wobɛto fasting mu kɔpem sɛ wobɛbie wɔ no abɛka no korɛ na mekae sɛ agorɔ mekyerɛ ɔmo sɛ baabi a megyina na megyina because menyɛ bɛyifo nti na kyɛ sɛ ampa fasting yɛde wobɛtum akwala 9 years ɛyɛ dry fasting ɛnyɛ nkramofoɔ deɛ yi a yɛsɔre ahomakye didi bia o ɛna wɔnyɛ 6 to 6 dry fasting yɛdi kan de me too mu first day anwummerɛ ɛbɔ anwummerɛ 6 a na ɔmo abrɛ me nsuo ɛna ɛnyɛ sɛ bia yɛgya wo sɛ kɔnante abɔnten na obi akɔma watwom obi awe o meda sɔfo no sɛ veranda bi ɛhɔ na meda nti no wonkɔ baabiaa meka sɛ sɔfo yi ne kitchen ni a baabi ɛha na meda yɛnoa aduane twa mu kɔba ebi nsɔfo mu mpo na mede bi akama no first day na medam mandidi anwummerɛ 6 na ɛmaa me nsuo second day na medam anwummerɛ 6 na ɛmaa me nsuo akwala 9 years na yas third day afei miwu mu ayɛ ha na me sɛ nti sɛ mebɛbie ma no paa ka sɛ meyɛ bɛyifo na sɛ menya aduane adidi because menim for how long ebesi da bɛyɛ ansa na nti na kyɛ sɛ 40 days na menkaa sɛ meyɛ bɛyi a na mebɛwu anaa nti ada a ɛtɔ so 3 days ɛna mefrɛ ɔmo na meka kyerɛ ɔmo sɛ deɛ aduru ni deɛ kyerɛ wa bɛsɛ mɛyɛ bɛyifo ansa na ɔmo ma me aduane adi nyankopɔn ne madanse ni menni bɛyie kala aha mete sisi a me a meyɛ bɛyie kora nka mpɛ menni bi ansa na ɔmo ma me aduane and ɔmo se bɛyie bia wɔ you see at that time wɔn sɛ saa bɛyie movie na asɛ yɛsi bɛyifo yɛakɔfa ne bɛyi kukuo yɛakɔtu bɛyie saa nneɛma no because me maame no ɔpɛ nyame som paa so sometimes me feel sɛ ɛnyɛ ne fault ɛyɛ nneɛma a yɛkyerɛ no wɔ asɔre ɛna ɛdidi n'adwene probably ebia menim ebia na obi na misleading no but right now ne deɛ me blame ne sisi a mom a menyini yɛ a mate nneɛma bi ase wɔ abrabɔ mu no me blame no koraa but na deɛ ɛsɛ ohun ne sɛ misua but all the same me right now no, I love our relationship the way I mean it is sisi a no me pɛ n'asɛm paa upon everything because me maame nua paa no a ɛnyɛ nkyɛn so right now ne deɛ me okay enti asɛm a ɔmo bɛka ne sɛ bɛyie bia wɔ bɛyi kukuo nti sɛ ma accept sɛ meyɛ bɛyifoɔ deɛ ɛneɛ menkɔfa bɛyi kukuo mmra ɛno so yɛpam me a menam abɔnten bɛyɛ 1 week a mehwehwɛ bɛyi kukuo ɛneɛ baabi a mɛduru ne na yas ɛyi wogyaa me a woneɛ woanhwɛ yɛ mpɔnkye bom kora meda ɛwɔ biribi ani abɔnten so asɛm a mekan so obi te biribi ani sisi a na ɔhwɛ me a ebia nipa no koraa mekan ɔno nso ɔka di m'akyi because ɔmo nim saa story wei obi a ɔwɔ biribi ani bi anim saa story because kuro ne nye kura so saa nti asɛm ketewa bi no ɛspread because mebɛgye me din ɛnyɛ ne na nkurɔfoɔ bɛhu me o biribi ani na start gye me din megye me din yie paa na meyɛ superstar ankasa bɛyie mu superstar because me na meba a na nkurɔfoɔ odwane bɛyifoɔ no na ɛba no enti one day bi menam abɔnten na mesɛ nti na ɛno no manya bɛyi kuku a menkɔ fie anaa ɛneɛ me a na mekɔ sesa nneɛma bi you see menyini yɛ na mahu sɛ all these things no pastors yankasa no they have a problem because me de kɔɛ no sɔfo na ntumi ehu da sɛ akwala 9 years a metumi use mu adwuma mpanyinfoɔ saa wɔntumi ehu sɛ adeɛ wei akwala yi ana akɔtena baabi akɔsesa saa nneɛma wei na ɔde abrɛ yɛ ɔ accept sɛ me bɛyi kukuo no ɛna ɔmo hyɛ no nti yɛahye bɛyi kukuo no but me maame no na ɔwɔ problem bi a ɔfo sɛ problem bi a wokɔ that time no kwan bɛn na nafa so odidi ɛhe fa na wokɔ dware